Ti mine bi ene say empanyimfo ya wonom ehwe adwemu haw eho hyehye so ewo enkranza ene ne mpotamo na busia wonom eda nsam ahodo bi ade na nopei ye bebie ne nyina mu ede atremo saa so enama mi bi ede atodwa se enne wo hwa wade ahodo ye no agigya nam so nte aguguo na eniema ba ko mienu bi ya enia wafo nteme no nti ene nam so amana basade ensem ena oba panyi ese ede akyere amansan na ye bekomo ewo mpanyimfo ye kwa ebreto ho nsam so nyina nsem eda wonum abem wonum so de asefi mo nsem bi etudwa ya wo kyese mpanyimfo ne amansan nyina nso wo mo abia empanyimfo no sam so ya de anopei wo bete ho ensem na ene wo kopie mu ewo eye adwadwa so a aba betodwa se mo ene anwa ho ensem na koye bibie wo ho sen ena ene mesiti abusia ensemi bi ene afoforo bi numu eka ho de edika na editie ene na nopei ye de eba besom na ya no waka ya hye ne so se ye wie kase ebo ne krampo na agudie mu nsem German Bundesliga, French Ligue 1, Italian Serie A ena afen so no eye EPL no emu nsem nyina no ebusia ya Spanish La Liga no etuato no ye de nyina ebeba bedan mo ewo eye kase boy eso eye adomye ewo Facebook ho eye Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube no eye Sompa TV Twitter eye Sompa TV Sompa FM wada romatie for online no so wabla wo bo ahyemu eye www.sompaonline.com and then sama hodo nyina no betimi afa ho na watie live ewo ho there one media app no so ewo ho mesro so woni radio set ya eno ane sa wo download di become kama na wo data kakra wo betimi atie ensem nyina so e de afa ho anopei midi di wo hene ire ma me akua yeboa asia mafe yanje brane adaje na ensem no ni nkyerɛ mu nyina na busia yentime emfa enai mu ye ensem no se ede afri wonum aya na wonum adwen ho atechema mpanyimfo ya wohwe wonum se beya apomode mapabeya won kyefa na adwimotie ye se fata se nipa kan bi anya no so no enkakra wonum adanda won ti se bodejo ama won sa etimi aka wadwen no eba kana se wadwen ni biem na eno na wode wani kyerɛ mu ewo enkranza north eye mansini mu a panyipa ya wono ekasa edema mental health authority no wono so babonten ese wiaso hwanyam sa wo yefunu ya wo ya na wanfe wo sia wo bi hu de ha wo eno nti nam so ntine niema ba ko mienu bi ye no so etete wono me omudwumedie mu no ye Steven ewiti wo gina ne nuanom nyina na mu ede to so mpaka se anim sa da Roma ye mo ne mframan na adehye ene aban ene amansa nyina tie se be ya wo betimi abeso wo mu na sa ha no watimi etu ase ye Steven ewiti nsem ya wode ema ye no ebusia yenkotie ebimra na kyese niema ahodo ye betimi aboa wo kyerese bi wo krampo na dan ahodo ye wonom krampo bededemu de adwumayefo ne betena tenemu na etimi aboa na ya na ebi krampo eni ho na nya no nko na wo seye eniema ba ko mienu bi wo ho a wo kyerese ndro krampo ka ho ye de ma ye nuanom a wonom adwen ho atechema no ye betimi aboa amawasi won dada mu biem no etoda na eho asa akwatwe de ama wonom a wo kyerese eno ka ho bi ama wodwumedie no eye den pa no nti no ye Steven ewiti yenkotie ne nsem ne bi. As a mental health nurse, from the time I started practicing, the biggest challenges have been resources. The kind of resources and in fact, you have human resource, and then you have other resources. I think about human resource, mental health. Though you will challenge your hope and more. But the M1 is running to Ponqua, Kesipa, a group, and over community level now. Because this is a person on now you come into higher. Now, you see, Ankapo, Yankankapo, you see, Rasaram down, they call Benka. But and then anticipate you. This could be your mental health unit for hope. This is your car could be the chief compound level. Opa, Benya will be aware mental health as a our give how any found it near the Abwa. Now, so I can't be a bit of what I was at this level. Because most of the offices, most of this chief compound health centers in our
nipa no ho nso na woni office kra o ho de na nso woni office baby a obetima transfer here. So that have been our challenge. Enya bro half from kwa over entire Kwanzaa North Enclave. Metimi aka just only 2 facilities and our own ma mental health nurse officers no more officer or metia umitima ye but facility na aka ni nyina your mental health practitioners our mental health officers on and so new officer or betina aye ma na nye hainko all other places ta na dey Ebusia de yeti nenken wono a focal person at the Kwanzaa North mental health authority yewra ewiti and ayekọ ekotie na no disem no afa yento so na yenwramu ewo bono empotem ho na eho na wokoduru ho a sunyani mercy no forest manager ya wono ewo ho yewra Francis Brobe wono so akasa se wiaso we no enke de hya wonsa na se de gyawa na de ahya wonsa na so empepi na no adwumetitu wo mamu no nyina de ahya wonsa sa won hwe se be yobebom pempen no de bambo yire kete de ama yakwa ye bretu ahodo no ene wasenkofo bi ha wono papa enam so nti wadwuma yefo ya wafa wonom ya wodi dwuma ehwe se bambo ho nsem ebetimi agina ne naso ama yakwa ye bretu no wose chenso operators ne bi wo ho a na wonom ene wo mu edi agro bi a wani entimi enje ho ne nyina ne se etodampo na wadwuma yefo no wonkwa akwadane esane mu eno nam so nti no panyi ayedwumedie bi emenam so wode endesre ede ama amansa nyina se wonsomo no oni nipa obakofo se bi wonkyere damfo nti no ye nyina ye mo asebe ya wadwuma no ebetimi akoso pepepe te se de wo hwehwe no and saying in the month of February I'm running a rapid response ecoford ama akokoyiraya ekoya sekaka anche ene yenua for district doma enso ntokokosi ya nipedu wuye anche bia last week nko atronie amra na TUC orders on concession gas and the committee nko clashes nipa nine try na de yenu say kwa na ye bo ba no eya de ntokwa no hawaba na emoye na o se nipa nyina hia na binbi ho say de ne be ya ye bu kwa no ba no emfa pra emfa wo ne ma ne yamba because kwa no de etimi jan sa ye woni pa bia do ba ye omu bia no masi pose on be se no aye so say kwa no so mboma ye na o se timi hia toto adwene ne ensipo kwa be fa so kwa no ba Ebusia nipa yeti nenken wono na wode wani kyeremu ewo sunyane empotem ho a waya forestry manager wo ho yera Francis Brobe ene ni din na dwumedie ya wonom ye sebe ya obetimi ato adwen apepoma no sibre ede ama wo ha hodo ya wonom enam wadwumemu no na enam so ntine yera Anthony Ejay waya assembly member edema atonie electoral area for wano so ejina na nemu ekire se nipa mpempem na aban no da ne da wofa wonom sebe obetimi aduadua ama yakwaye na ejina ne nanso no enipa bonfo bi omaye se huru ya emoja empa wonom tirimu da no da ne da aban ne hihya no na wonom so edrigu ne titu ene wonom ofa kwa abone so edi dwuma wa bra amamra no emom ho kwan se bi se chenso operators edua anase nua hodo ya aban no aboka edua no na wonom so akwa akotwa ne nkuma na kese nyine basa ede wo ha kese pa na eba wo forest ewo sunyane forestry district no mu mienu aye amama forest reserve na esukase forest reserve na mama ne de ayom edua edua bese the year 2000 2001 2002 thereabout edua na nyini kwasempe wo bi se do mafui etwenua no nketwa no nyina de abadwa so ya ene wo akwaye no aye to bibi papa bi ani wonam kwa ho na huna akire nyina bi ani ho ade a ya yise enke kwaye abaye ya maye ne yayefu na dane kwaye biem nenke nua ne besi wa ya akese aboye ho bai amma abaya se nya mfaso no abedi dwaso ade ha agrepa amenimu ne esesi aye beye ewo kakra aka ne de se me ka bambo ye de beko ese no enu na enka forestry district eye kwaya me fa ne se enka enua wompa esomboa kaye ka kwaye bia wosunyane kwaye emansini no mu a kene na edikan Ebusia nipa yeti nenken assembly member ya wono ewo adehye ntemu a
wonom ewo atronie ene ne mpotemo yewura Anthony J ene ne din afa ye konsem foforo mu ye da so agire mu ewo bono mantem kropon sunyane mu na wo de wani kirewo a panyipa ya Department of Gender wotua no edema bono region no Mama Joycelyn Adi penyi ejina ne dwumadie so ede afutuo ekọ ede ama enipa nyina sada Roma Nyankopon efiti ase ade bomo no ade a wo hyehye awade de to ho ma wo ba ne bema nam so nte no ene atoa so aba besi ene ya ye kasai nanso na ko Nyankopon ade bomo no na wo pa awade fefefe na kwa na kono mu sebe ya ebetimi atwe afoforo mpa wadu won panyin fie so na wadwemu eda ho kan ya wonya nwade ye no ama watimi awurasa relationship no mu bi na so wose ene obi kwaya ye frodondo people kakese ena ye bonu wom na so no enni gina na enu na nsa na wade ni bi egu agija eno na wada na didi ama poti agina so nte no ema sa wo house eba na ne nsem wese nyina wada na di wa bro no ankasa ne kuo ya watu den se eye global media foundation wo mkoye entity adwumedie bi edema ema doma hodo ya wonom so no ewo enkroto bi a eno ewo sunyane ene ne potem enam so nte no Mama Joycelyn wode nsem wese etuja awari mu a yemfa nkita ho no ede nsem bebre eba fie mu wo hwa one of it ne say most of the marriages no it doesn't stand the test of time. One, there is no transparency in the marriage because omuhu say transparency like lack of transparency because there is suspicion in the marriage where who say ebia we di idibi sie no meanwhile enyesa and I wish lack of communication and no even groups and because most of the times the parents don't take decision together because only will be in casa. It shows that one, you will not even sit down to do what to take decision with the person. In say yes, I know who say no school call if you understand the person, if you communicate, you are able to understand say nipa krono say no tie say no pe na say no pe but once you communicate with the person who say anyama ni nyina obehu a ene we omaware omadivorce nti ne ya ka cha awarefo ni say yes ebi mu communicate but maybe there are some gaps at a home nti ye nyina ye nsua se ne ye betimi ye yire ni ne kun akasa na wo sha awarefo ni bebre na so afa na omu nsua Abusia for the yetine nken Mama Joycelyn Adi wono Bono Regional Director the Department of Gender wono na futu ahodo ya wode ema ye no na ye ko ekotie ye no afe ye nwremu afe ekwa wieye eba ne sa na bro nyade na ye simu no na nso nti ya ne ma ahodo pa ye dintintiman ewo ye dwama so ampempi na nipa tugu so no emo ene anwa ene wo keka ho ne aba beto dwasa wode wani chirechiremu ewo ye dwa ahodo so na emo ni anwabo no ati akofom se hwi ye no akwakoye enigisem ye nkwankwahwe sede enema esitie wabra so mpaka sefo ye borura mu ewo sunwane ene ne mpotamo ene adwadifo ni bi ekwatwetwe nkomo Nema no sese sa efa anwan ne ma na efi sefa no ono ma ne bo ye tene ne ma ne bo ba fom last year ne bo no e wo soro kakra but because sefa ne sese aba 182 no ama nema no ne ton 42 sese aba 430 aba 28 ne ton 17 sese aba 15 na anwa 3 liters no so 5 liters no so ne ton 1.4 sese aba yi ere se 1.350 nti bia se so ye nkakra sefa ne timba fom ma ya nka betimi aba fom se be ye bedurugro nya no bia betimi ayere afa bia kwa kotoro nti sefa no munye bibi mfa ho ma na mrafo no yetimi afa ne ma ndodo na bia ba ne so atimi anya bi eda mas enko soro sa akofom kakra na munye ma bebre ho a eno to akosoro amaye nti se nka ba atimi ye hu bibi ma na wote so dia kebe bo wae mpato se de anwane de se de on se mmiri bi atwom ba emire ne de akeka ho ba se de aba 4.2 nti se de
normal by a yante so na enyantu egina 4.2 na de am random dwai first na ayakama motor de kama mo na ne bo no wo fom nti obi about me tobi first na kwa ukita 50 cedis abeti manya sack na ba but na mo no idea ko de bo de ni na ahuru kosoro nti obi ba no bisa kura soma na ko nti ya besra senka hade no ombeti hade no so kese na fortune rice ne amo na wo ha no Ghana de no ombeti so ma ne bo na ko fom na obi aba watimi ato ya nko abijan ko fa abijan de na kosoro aso de akosoro nti ne ba na oba ne nyina wo soro nti ne opa na oto nti se Ghana de no wo soro de a ebe ma ha de no ya to no ntentem ama yeso yanyes Ewusi adwadifo maybe a wonom ewo sunya ne kropon ni mo ena yekọ ekotie wonom anu disem no afa ye ba asante mantama senum bio na new Japan ena yakọ akọwura na sabre ye ka se ma mi bi esa ne hwene so ya wayi na nim se ensomo awie mo enfa ho ne de besie bia no ndc amanyoko no wo begina mu ewo mrahye bedwam akonwa ne din mu no akwaji tumi no e de free MPP de wote so no ensem na mame ohene wa na wakasa ekire se enema ahodo bi wo ho a eya na adehye ya omo won pesia so no wonom ehia ewo wonom aboboa no ne nyina no eye empunto na so wo hwe se de enema esi kwotro kan ewo ho na ebra so obeba na waye oba gengan watimi akwa primpuntu aba na aboa ama na adehye so wasetene mu no yedie mapa etimi aye wonom chefa Bienti America sa ni se mi ti wonu ni na me ye adwuma wo National Investment Bank me ye bank ni a che se metimi aka che se na makoma ni ye ro na me ye corporate relationship manager e wo bono ensusu no me hu se amanyokuo no e kofo mu Dwaben constituency te me di madwuma to ho se me ba na maba bedi animu na magye akonya no afri MPP for sem edi enti na America sa ni enti ama America sa ni se abatwo eye timamufo ne to aba enye meka ne se enipakuo bi ne to aba ena akonya no nsusu a ewo Dwaben ha ise no mesira meka oda asebre mia me kunupo enye NDC MPP no enye abusuakuo bi akonya enye akonya ye hyeda ka se wo na aduru sunti brabedi na emumu no eye akonya ye primpunso di ama mabunu na omuwo kuomu ha no eye akonya ye pese ebeba abebo na nachi dom because ye hwe mpunso ewo kuomu ha no ma efa na aye ena NDC fo nso aboa di bia ba abeka ho kuomu ha no ye NDC fo di nsuo because nsuo hia ye di nsuo ko nzongo ye di bi ko bo amadwuma se ya ye eniema ni bebre chip compound pa ya ye no krom ha no mimi amema sa me ka kire mu ahye se ebeje mu nsem Abusia ni pa ya tene kan eye mame ohene wa wono ena wayi nanim so obegina mu ewo eye new Japan empotem ho sebe ya eye mrahye bedwam akonwa no obetimi ahwe age ede free MPP amanyoko no ensem Abusia fo ebro so se yakọ amanone na yekokotie ensem ahodo ye ekoso wa agoprama so na so se de empanyefo eka no ye bodamo ye bo e de free fienti no Ghana Premier League match week 6 no ensem ben e na ekoso matches ni bi etoto dwa na watwe awie ne so no ebi ebetimi akoso na nano fiada e na Accra Lions wonom etena fie ewo Ohinijan Sports Stadium ewo Enkran wa bra wonom ton side fret Tamale ewie akire no na chese Tamale wonom atimi atwa ekamiensa ama Accra Lions atimu baako na eno echi no eno adanso ebi etodwa wa bra wode wani ekire me Dawu Sports Stadium a Dreams FC wonom so ebusia wonom de no ebe koso anase wo mo de no ene na ekoso yen hye no so sa emfa ema yen ene na sa match no ebe koso Dawu Sports Stadium ene ebe koso wa bra media ma any Dreams wonom so Asia na arahosem bi ekoso enrada wa bra Accra House of Folk never said die until the bones are rotten
Ohini John Sports Stadium wɔnom ɛtena wɔ fi from media na si here ebusia 0-0 ɛna wɔnom sɛ kɔ ball no ɛwɔ hɔ afe ene matches na ɛbɛtɔ dwa no ebi ne Kalela FC wɔnom ne bɔfo akwata no ɛde bɛbɔ ani ɛwɔ Tamale Stadium Ali Mahama Stadium hɔ asan so ɛna wɔde wani ekyire mu ɛwɔ Beche United de na Beche Park wɔnom bɛtɔ nsa ɛde afrɛ Brekum Chelsea ama wɔnom deɛ no ahyehyɛ so ɛwɔ hɔ Brekro na nana Professor Kromansa ya wɔtɔ so mienu park wɔno so no enso atrɛman ɛtena hɔ ato nsa de afrɛ Lagos Cities games when nyina bɛkɔ so no miensa bremu 3 p.m. na Nations enso atena fie ɛwɔ ɛyɛ Dr. Kwame Chase Sports Complex ye no ɛwɔ Abrankese na wɔnom ato nsa de afrɛ Krobia Metema Asante Kotoko na wɔnom deɛ no so ɛtimi ahyehyɛ so ɛdua no sa sɛ bɛtema ɛwɔ Lefield Enterprise GH ato nsa de afrɛ Great Olympics ama wɔnom deɛ no so ɛtimi aba so na ɛbrɛkro na so bibia ni park no bibia ni Gold Stars nso ɛne Lions ɛna ɛde bɛbɔ ani ɛwɔ hɔ yɛnhwɛ sɛ deɛ ɛniɛma esi kɔ ɛwɔ table ne so ɛbrɛ ya yɛkasɛ Tamate sɛ de kan ɔwɔ 10 points Tamale United ɛnso ɛtɔsomienu with 10 points Great Olympics ɛtɔsomiensa with 9 points Tano Bofuakwa enso tosuna with 9 points Legon City set tosunum with 8 points Krobia Kumase Asante Kotoko Metema Mrantiano Wanum Sotoso Ensia with 8 points Inswatema Tosonso with 7 points Bibiani Gold Stars set tosun watche Onoso ewa 7 points ewa ho Brekum Chelsea tosun kno with 7 points Ediana Stars enso Ojama Wanum etoso Edu with 6 points Kelela FC etoso Dubaku with 5 points and Accra House of Folk never said that until the bones are rotten. One made that in Fifi Waya Watosu Dumi Num our 5 points our Dreams FC Tosudumi and Sa our 5 points. Accra Lions Toso 9 or not say our 5 points and a nation set Tosunum with 4 points. Accra Lions etosu Dunsia with 4 points and a Mediama also Tosu Dunso with 4 points. Dear what you talk rano a Beche United one and a Tosu Dunwache with 5 points. A fair young Ramum our English Premier League you know na Ediama etutoja na watch ye Liverpool Tenefie Etra Ekamienu Wabra Everton Timiasimu Adabraka Bournemouth 1 Wolves 2 Brentford 3 Burnley 0 Manchester City Enso Etnefie Eto Entinamienu Wabra Brighton and Hove Albion one so etimu bako Newcastle United pole and 9 Wabra Crystal Palace one entimi antibi ewo Nottingham Forest Shemienu Emma Luton Town so Shemienu ewo Chelsea the Blues and Radana Nyefedi Agro one Kamienu Emma Arsenal so Shemienu ewo Sheffield United Bako ama Manchester United and so etimienu ewo na chesebusia for the course so ewo English Premier League ni mono ena yade atudwa na feyem ramu ewo eye Italian Serie A no na say ena nema sikoye Hellas Verona etne fie sheka bako ema Napoli etimu miensa na so mo hye miensa wo ho Torino so tne fie wentimi an hye bia ma Inter Milan ebeto entna miensa editia no Sassuolo enso tne fie ema Lazio ebeto entna mienu ya wentimi ansimu Adabraka ye remu ewa Spanish La Liga nimo Real Sociedad 1 Real Mallorca so entimi antibi Getafe tne fie shebako ama Real Betis enso shebako tia wanum sa Sevilla 1 Real Madrid 1 Celta Vigo 0 Atletico Madrid 3 Osasuna 2 and Nagana so eshemienu ewo ho ye boy remu ewo German Bundesliga nim na Dortmund eshebako ema Werder Bremen wanum entimi ante Darmstadt eshebako ema RB Leipzig enso eshemiensa ewo ho Freiburg 2 VfL Bochum enso etebako Hofiam 1 Frankfurt so etemiensa na so shemiensa ewo ho Union Berlin 0 Stuttgart 3 Wolfsburg 1 Bayer Leverkusen 2 Mainz 051 and Bayern Munich and so etemiensa na se wotontena miensa ede etia Mainz 05 afeye remu ewo French la Ligue 1 and so emo la
Lehevre and so etne fear to answer the friend lens Emma agokensi any query no will be a entime Antonio Yonko Atina Paris Saint-Germain etne fear and wabra one etime eton makuma komi and san editia strabogwa one entime anti-being OGC Nice etne fear shabako editia Olympic Marseille Ebusia 4 Nacha se someone who do ya a course so ewa omeyi mu yagokensi Ghana Premier League nimo affair with wani etremo ewa ama who do so EPL Italian Serie A and a French League ano ni nyina ebu ensem ya German Bundesliga no so etetre no and ayede ebesom no ya shana mo messages kakra ya mo de abano adaroma ya shana ya kenkana ya demo SC na ya ka cho se mizo free drink no ewo adwaman so dwumede bia wudi abusia say ya wadegye say ya yiyo say ya bedintuo ana se de be na wo ye party ana se na ya kwasiada asori for ya montanya sade na twedom de brama safo no ni nyina ni so beje fruit drink ni bi me kire mizo na wokọ ya no acheche e de ama wasafo ma no hwe na watchi a ibesim biemu no enipa dodo ya wonom ebesam asori dem wan kasa no sofo wani beche ama preaching no so no akogwenze e de amount ye wa mango flavor ne ko awo ho ene ye wa mix fruit no so e wo ho bomaden a na efre emei wa brampanyfo ejo so 0246 270 221 0246 270 221 afa 5G meza buama pomodin ejinjina ne naso wa watoba ha ewa ho odin mu dwumedie mo no eno na ye kanfo de ama wo ebiebie ntini mu eyifi bi afri mu ema moja edi afrosane mo amoye stores ahodo nyina no ntumu so opese ebre wo bi 0246 270 221 afa ye ko Facebook no adwen chetew ye de ahihya so ne ya sorry dwumedie no eso adwen page na ko wode aba wo se adwen pa information center eno wogina ko German North ye no wo bunu mante mo bra panyin ye da se papa pada ne da wo fa ye dwumedie ahodo onyankopon koso enhiraw ye no betwetwe nkomo bra eni akire kwa me adoma ko se wo hwe news no wo Ashton Blazer Sun 2 PM asante mampon wo se ye hwe na yentina yentimi Muhammad Ghana sebeya eniema emu ayeden no ye betimi asa asiesie ne ye sie alone was say nice one thanks for the game yo yada say piaga enso echia yen ne nyina mu no abusia ye de besia sedom na yadam wase aseda rampi mu asie de kwama ye rasante ye boa Benedict ono ene semufo panyi me braba ko wa hana ya nidino mudi say aha asafo Nana Safo or no such in Chimfidin Fruma de Mamma Sanson a Brima, one na shame see our Facebook, YouTube, and a social media handles in no was share a try at the F Hosa, a share Emma Bibia Corso, our Casimo, young faster than it be Emma a Quabe Justice and Premo, Miancasame Bat TVMC also no one a boy I would see me share ye was some part television so no news clear more some 98.9 dom a queer watch was Sempetia and so in a dome was sompa 90.7 kranza and a sompa 93.1 Cassia demo for Yamokuma so woman enough from deal and a boy ya Cassia bedam Muntiasedano ya de be equa de ma one me did do on Henry Mamma equia ya boa esia me sorry so I'm a Jumedian Kayano at was and I may say champon ya was some panko mojumedia so I was sompa 93.1 and a sompa TV Sufi Dream has said Monabusia and na woden no mame nyame pada yes ready ama nyankopon koso ama nyiche ya hoden ewom I love you so much ebusia ya kra mu nyina